Bismarck Gyabaa Appiah oo. Wose sɛ womane me a, ɛyɛ a mane me nɛnkyɛmmerɛbo, dɛnkyɛmmerɛbo, na manyɛ ogya a mawe ne mono. Ɛɛ asɛm wei, megye di sɛ maka ho asɛm pɛn wɔ fie ha but adesua kakra wɔ fie sɛ nansa yi, mahu sɛ amanfoɔ yɛ a na wɔde nkyerɛkyerɛmu de ba. Na obiara yɛ a na wakyerɛ n'adwene wakyerɛ n'adwene deɛ wɔkyerɛ no dodoɔ no ara yɛ ne ara nkyerɛmu a yɛde bɛn na wɔnkɔfa de ma mo. Firi sɛ yɛ adeɛ a ano yɛ den esi ho nkonnwa ɛna yɛdii ho nkɔmmɔ. Mepaakyɛw yɛka no dɛnkyɛmmerɛbo, dɛnkyɛmmerɛbo, dɛnkyɛmmerɛbo ahaa. Yɛno yɛ Akanfoɔ titiriw Asantefoɔ sɛ bi a yi aba na wɔresu na ɔbɔ bra ɛma wɔn twa adwoɔ no. Ɛgye wo kɔ yi ama me o maame ama me dɛnkyɛmmerɛboɔ no manyɛ ogya ama we ne mono. Na ɔbɔpɔn obi wɔ se ɛgye ɛgye me ne wo ba bɛwe anansi o na akura deɛ ɔbɔpɔn wei na maame yi su ɛna ne ba ketewa hyɛ n'akyi ɛna me ne wo ma ɛdeɛ ne yɛbɛwe o agye sɛ yɛbɛwe anankyi o akwadaa mporɔ ma maame gyan anansi deɛ yɛnwe eti kasa wei baabi a yɛnya firi yɛ no ɛyɛ beaeɛ a amanfoɔ ɛrebɔ bena anaa wɔn retwa adwoɔ ɛna wɔn ka sɛ na o ma ne me a ɛyɛ ama ne me nɛnkyɛmmerɛboɔ na manyɛ ogya a mawe ne mono. Mepaakyɛw ɛnyɛ dɛnkyɛm berɛboɔ dɛnkyɛm berɛboɔ deɛ yɛ yɛn yɛn to yɛnka ho asɛm koraa na mmom dɛnkyɛmmerɛbo. Dɛnkyɛmmerɛbo baeɛ a yɛresi ho nkonnwa nnipa bebree na ɛde wɔn ideas baeɛ ebinom sɛ ɛyɛ bese ampa sɛ wɔyɛ sɛdeɛ bese ne formula ne teɛ no a ɛte sɛ ɛɛ mmerɛboɔ mmerɛboɔ eti sɛ obi ka sɛ dɛnkyɛmmerɛboɔ a na ebetumi ayɛ bese sɛdeɛ wɔreka no afei mi yɛnkɔhwɛ asɛm a ɛwɔ mu sɛ sɛ manya ogya a keyword no asɛm titiriw a ɛwɔ ɛbɛwee mu no ɛne manya ogya a ɛdeɛ bɛn ade na sɛ nipa ani ogya a otumi we ne mono sɛnea nka yɛbɛka sɛ besia because bese deɛ da biara yɛwe a yɛmfa gya nka na nyɛ sɛ yɛmfa gya nka bese deɛ a ɛnea na ɔde gya abɛpɛ deɛ bɛ wɔ bese nti me nkonta no a mebu no ade ne yɛmfa gya ɛnka ne awe bese deɛ a ɛnea yɛde nti na obi de bese baeɛ woma nkyerɛkyerɛmu biara ɛfa bese a yɛde to gya mu a ɛnyɛ yie fi sɛ bɔberɛ mu no bese yɛmfa gya nka ansa ne awe na mmom ɛyɛ aburo ebinom si aburo a ɛyɛ aburo nkateɛ daabi yɛka sɛ aburo ntotɔ ntotɔ yɛne a ɛyɛ aburofoɔ no ɛne ɛte saa kasa no ase aburo mu no na ahyɛ ase a ɛrebɛnyini no ɛnyini nwie ɛɛ ne ne yie mu no sɛ obi aburo nya nyini nwie na akɔ pan bi ɛde to gya mu na ohun a n'ani bɛberew paa yɛsɛ ɛboa ma aburo no bɛn ntɛm eti yɛ a ne yɛpɛ sɛ aburo no nyi kɔ n'anim ansa na yɛbu bi ato gya mu eti sɛ aburo ntotɔ ntotɔ no a ɛnya nyini nwieɛ no yɛwe ne mono a ɛyɛ yie ɛɛ asɛm a meka yi Ghana ha ebi asi pɛn yɛma mpanyin dada a wɔnyɛ ne baabi kɔ yɛwura o ɛɛ JJ Rawlings yɛn nyinaa di adanseɛ sɛ bere a na ɔde so dwamamuo baeɛ no Ghana ha asɛm a esi yɛ menkɔtu baabulu mu deɛ no meka deɛ esi Ghana yɛma mpanyin dada no ɛkɔ obi aburofuo mu bu aburo no bi a na ɔrewe ɛnyɛ buro no a na anyi no aburo no a na ahyɛ ase a ahyehyɛ ɛma foforɔ a emu nya nya adi nwie yɛ no nhwane na ɔwe a ɔrewe no ɛtɔ wɔ anim a tɔ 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 ɛbobɔ tɔ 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 nti na yɛfrɛ no aburo ntotɔ ntotɔ yɛka sɛ aburo ntotɔ ntotɔ a ɛnyɛ aburo ne nkateɛ no ɛnyɛ aburo no ahu n'ahosuo bebree no yɛ no ho asɛm na yɛka eti aburo mu no na ahyɛ ase a ɛrebɛnyini no ɛna yɛfrɛ no dɛnkyɛmmerɛbo dɛnkyɛmmerɛbo ɛfiri sɛ ɛno deɛ sɛ woanyɛ ogya ntoto aburo no mpo a wowe ne mono a ɛyɛ yie ɔsahene nie mo nim akyi ɛpea oo.